sɛn? Yɛ ano ama ne so ate abaayewa fɛfɛ Blackie. Woba show yi so a yɛwɔ Bible, yɛwɔ Quran, awifo kosua, Schnapp, bodua ne kasaprɛko pɛ deɛ. Patro mɛgye Schnapp ne bodua. Yo. Kasaprɛko. Masoɛ. Bɔ wo din. Ɛyɛ me. Patro ɛyɛ me Abena Gyewaa. Mekura bodua. Mekura bodua ne Schnapp. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni ntorɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Ɔda. Agyewaa, ɔkɔ deɛ, asɛm bɛn na wode abɛdan wo maame yi? Mampa kyɛw. Ɛyɛ Ɔsɔfo Afrɛ Poku. Mehu no wɔ Facebook. Year bɛn? Patrɔ mehu no 2019 2020. Na ɔne Andy na ɛko. Andy, ɔbɔfoɔ ba Andy, okay. Nti ɛ na Andy na ɛyɛ m'adamfo wɔ Facebook ɛna me comment maa no sɛ adeɛ no a ɔyɛ no ɛnyɛ, ɔne panyin nyɛ sɛ ɛyɛ saa. Nti Andy no bɛ blockee me. Ɛna ɛmaa papa no baa me DM mu ebe chatee me. Ɔsɔfo Kennedy. Ɔsɔfo Kennedy. Nti ɔbɛ sɛnde, ɛyɛ a na ɔsɛnde me airtime sɛ menye yɛ Andy no, na menni ha. Na saa time wowɔ he? Na mewɔ Dubai. Okay. Nti mebaeɛ no, ɔne me kɔhyiaeɛ ɛne ɔsɔfo bi a yɛfrɛ no Etro ɛpieeɛ ɛkɔɔ ɛɛ ɔmo kɔɔ program To na bo ɔde me ase, kɔɔeɛ. to bo ase, to bo ase. Yɛnsua adeɛ bi wɔ ha. Wowɔ Dubai ɛna ehu sɛ ɔsɔfo Afre Peku ne Andy ko ntɔkwa wɔ social media. Na akɔ kɔmɛnte aseɛ sɛ Andy nyae atɛm no. Ɛna papa Afre Poku baa wo DM mu. Nti obenyaa wo contact ɛna ɔne wo kasa. Eti wo baa Ghana no ɛna ohyia wo. Ohyia wo wɛn? Pacho ɔfrɛ me no ohyia me wɔ Spintex. Da a wo baeɛ naa? Pacho ah Ɛna ɛyɛ daabi dɛ? 2 weeks later. Okay. Ɛna yɛkɔɔ program. Nti yɛkɔɔ program no na ɔma ɔmo hwie adeɛ maa me nomyɛ nti ɔne me kɔɔ out ɛwɔ hotel. Me sɔreɛ no na me ho asɛe. Ɔsɔfo yi, Pacho mo ko baeɛ a wo ne no pieeɛ no, Pacho ɔmo maa wo deɛ nomoeɛ? Ɔse ɔmo nhwie nsa mfa mma me. Nti hwan na ɛde nsa no maa wo? Lady no a ɔkɔɔ ne program no. Nti ɔmo de nsa no maa wo woanhu hwee? Pacho daabi. Na hotel no ɔmo kɔ sɛbi yɛde wo too fam twee w'ase? Pacho daabi mewɛɛ na mewɔ hotel hɔ. W'ani to tetew na wɔ hotel room a yɛne wada? Pacho. Okay. Na na obi wɔ wo dan mu hɔ because ebetumi aba sɛ. Dɛm but na ɔno na ɔwɔ hɔ. Na sɔfo papa Poku na ɛwɔ hɔ. Okay. Nti mpakyɛ mu na mente ne nka bio. Nti na mewɔ airport yɛ adwuma. Aka kakra na mebɛkɔ school. Na ɔfrɛ me sɛ ɔyare ɛwɔ fie ne yere agya ne hɔ agya ne mma. Aka ɔno nko ɔyare. Nti ɔmaa ne frɛ me me so me deɛ ɔse ɛyɛ ɔyɛ ɛkɔɔ ne fie hɔ. Yɛse ma wo ne so na wo ne no wɔ fam. Ɛkɔɔ ne fie hɔ ɛne ɛkɔhwɛɛ na ampa mekɔɛ na ɔyare. Nti na meboa no a na mekɔ fie. Ɛna obisaa me sɛ sese meyɛ adwuma wɔ he? Na mese meyɛ adwuma wɔ airport. Na ɔse yɛma me sɛn? Na mese yɛma me 700 a month. Ɔmo san ma me tips. Ɛna ɔse ɔno sika a obetua me ka ɛboro 700 no, nea ɔde bɛma me a week koraa kyɛn me pay. Nti emu a edidi hɔ a na mekɔba mekɔba. Nti na aka mmerɛ kakra ma mabɛkɔ school. Ɛna ɔfrɛ ɔhene no sɛ ne ba bi bɛba school wɔ Ɛdeɛ school na na wobɛkɔ? Nursing. Patro nursing. Patro mekɔ nursing ɛwɔ Tepa. Ɛde ade na ka akyiri ade korɔ no momɛhwɛ ma yɛn na aha kasa. Patro na mekɔ nursing wɔ Tepa. A wobɛkɔɔ nursing school wofiri Dubai baeɛ no? Patro Hwan na ɛde wo meyɛ adwuma kɔɔɛ? kakra. Patro me papa na ɛde me kɔɔɛ. Wo papa no hwan? Patro me papa de mede ne din bɛto dwa akyire. Wobɛsie wode bɛsie kakra yoo ɛyɛ. Nti ɔno mekɔ interview no ɔmaa me lorry fare de kɔɔyɛ. Ɛwɔ Tepa. Ɛwɔ Tepa wɔɛfrɛ ɔhene no ma mekɔdaa ne hɔ nyinaa. Tepa maa he? Patro ae. Na na ɛdu saa atwene wampem. Katakyi wode hyia awia me ma mekyia wo kwan soronko so. Mepatro nti emu hɔ no ababaawa bi te fie hɔ. Ababaawa no yɛ complain ma me sɛ ɛyɛ a ne papa ne taataa no. Menim Papa bɛn? Afrɛ Poku yi. Na ɛsei no wo ne ne te anaa? Ɛbɛma me ne ne tena ɛkɔ so ɔsan Wo ne ne kɔtena asɛ dɛ girlfriend anaa house girl? Daabi, ɔse me mɛboa no wɔ fie mu. Te sɛ house help. Patro Na ne yere wɔ hɔ bi? Patro daabi. Saa ta na ne yere ne wɔ he? Ne yere gya no hɔ baa Kumasi. Okay, nti Accra hɔ no na wo na wote hɔ a wohwɛ ne ma ne ma no? Patro. Okay. Mepatro o. Nti a girl no yɛ complain ma me na meka kyerɛ papa no sɛ biribi onya ntoboaseɛ na ɛnɛ nkwadaa ho yɛ na. Ɔsɛn ne message ma meka kyerɛ me sɛ girl no ho fi ɔyɛ ɔbɛpam no a day. Girl bɛn a? Girl no a meekɔ sukuu a ɔbɛhwɛɛ hɔ no. Ahaa okay. Nti ɔbɛ ogyimi a ɔbɛpam ne da ne na. Ampaampa bosome so girl no kɔɔeɛ. Nti mewɔ sukuu mu a na wafrɛ me sɛ membra. Mɛkɔ na ɔmo asua adeɛ agu m'akyi. Mekɔduruiɛ. Na woba a wobɛyɛ dɛn? Obi a wokɔ nursing wobɛyɛ dɛn wɔ fie? Mebɛboa no. Ɛyɛ a ɔse ɔno nko ara na aka mebɛboa no na mabɛboa no na mekɔ. Wafiri tɛ tɛpa aforo kaa kɔ Spintex road. Ee mo ani adi ni o. Ee mobɛtumi de mo nsa bu dua o. Boy. Mm. Nti mepakyɛ emu ara ɔmo maa me punishment ɛna mesi mentumi nyɛ. Ɛna sɔfo yi kaa sɛ ɔbɛma obi de me akɔ Teshie. Yɛkɔɛ na ɔmo se ayɛ too late. Gye me Teshie na ɛno nso na training school no bi wɔ hɔ. Nti gye me difa na one year. Nti ɔte ɔnka me school ho hwee. Ɔn. Na ada ɔfrɛ wo sɛ ɔbɛhwɛ wo school. Ɔse bɛboa no ɛwɔ fie. Ɔse ɔbɛhwɛ wo school. Ɔmbisa sɛ bi a wobɛkɔ anaasɛ wobɛyɛ sei na me ara mede me ho kɔtoo sukuu foforɔ mu Okay. ɛwɔ hɔ kɔɔ Private. Mpatwan ne sika metwa 8200 ne sika a ɛwɔ mu yɛ 1000 ɔnam na ɔkɔfa obi ba fie hɔ a ɔsɛ ɔno na ɛde me kɔ sukuu 150 million meyɛ ahyɛwoni me sɛbisɛbi mprɛduasa mase kankan ɛde didi me atɛm. Sɔfo. Sɔfo no. Patro ebi wɔ me phone no so. Me patro. Atam no bi wɔ so. Patro ae. Yo ya mo nyima nhwɛ. Me patro. Sɔfo wo kɔ tɔ adeɛ a na ogu w'anim ase. Taxi driver ɔfrɛ ɔfa me yɛfrɛ no bra Same. Ɔsɛ ɔbɛbɔ ne tuo me ho nti. Adɛn a taxi driver no mpena de me. Sɔfo yi me mpena twɛn bɛbaa mu ɛma mo ayinsɛnyi guo tuu aba mu. Na kyerɛ sɛ afei deɛ wo ne no bɛtwe mpena. Na ne yere wɔ hɔ. Patro deebi. Ne yere firi mu yi. Na ne dɛn ntam na ne werɛ mfiri mu. Nti ne werɛ firi mu nyinaa, mesesa me nneɛma firi fie hɔ. Ella, saa time no a ne yere nwuiɛ no, na ɔne sɔfo no twe mpena. Ɛna abortion mmienu baa mu. Baako baa mu ansa na ne yere wu. Na ɛ baako baae. Ɛna adɛn na wosɛe no? Ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyɛ ready. Nti woa na ɛkɔyi maa wo? Ɔka kyerɛ me sɛ memfa. Woa na akɔ hospital na woyɛ criminal abortion? Ɔka kyerɛ me sɛ memfa me sika nkɔtɔ aduro ɔbɛyɛ. Etu wo akɔtɔ aduro ɛna ɛbaeɛ na ɛnya sɛn? One month. Ɛna second one nso ɛno nso na ɛnya sɛn? One and a half. Hey. Patro ne tenten ne teatea mu. Ɔyɛ a na ɔbo me. Ɔyɛ ɔne ba yɛ adeɛ a wɔka ne mma tumi didi atɛm ka kyerɛ me sɛ memewu sɛnea ɔmo maame wuiɛ. Nkwadaa no a wohwɛ wɔn. Nkwadaa nketewa, ae, ɛnam asɛm a ɔyɛ ɔka to ne mma no nti nti no, wɔn mmu adeɛ. Papa no nso, ɛ confusion na ɔcreate. Owia na wakɔfrɛ nkurɔfoɔ na ɔka m'asɛm. Ne nyinaa mete, meka kyerɛ no sɛ m'ani nnye ho. Mepakyɛw, deɛ nti a mebaeɛ nyinaa ne sɛ, mesesaa me nneɛma. Ɔse mankra no. Mefaa mpanyinfoɔ ne ne wɔfa ase kan kɔpaa kyɛw. Ɛno koraa emu no, ankɔ yie. Ɔdidi atɛm pa ara nomenomeyɛ. Ɛka kyerɛ me sɛ ɔma me me 2 months. Ei. Ɔma me 2 months mehu nea ɛbɛyɛ, ɛbɛsi. Enti mede ahoteɛ frɛɛ me papa nua bɔɔ no amanneɛ. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ma memfiri no. Afei ɔmaa papa bi na ɔwɔ ha, yɛfrɛ no Odiyifoɔ Paul Kwabena, ɛbɛfrɛɛ me. Ɔbɛfrɛɛ me ka kyerɛɛ me me sɛ nnora ɔfrɛeɛ a sɛ nka panyin no wate asɛm a ɔbɛbisa no, ɔfitiiɛ ɔse adɛn na wokɔgu sɔfo no anim ase. Ɛna sista no a meba no hɔ gyee phone no sɛ panyin nkasa saa. Ka wofrɛeɛ no, oh bia me ba, asɛm sei na ɛyɛɛ dɛn? Na wokɔka sɛ adɛn na wokɔgu obi anim ase deɛ woankasa yie no kyerɛ sɛ woatie other side hɔ. Enti odiyifoɔ Paul ne ne sister no kasaeɛ na ɔka kyerɛ no sɛ ɔmo bɛ mepɛ dɛn? Na mese wasɛe me chance. Makɔyɛ fertility. Chance bɛn? Na metontɔn me oil baabi a mete ɔma me tu bɛtena ne fie. Ɛdɛ oil na wotɔn? Sunflower no bi no. Okay. Makɔyɛ fertility test yɛse me mma yɛ two nti me wiase anigye wasɛ me Hwan na wiase ɛka kyerɛ wo? anigye. Pakyɛ Ewiase dɔkta. hwan na ebetumi ahunu sɛ ne mma yɛ tu? Maame okeka Ɛna nsɛm akeka nsɛm yi na meka gya nkwa kyerɛɛ asɛm no na sɛ to kaka. enti emu brɛ ne ɛboɔ ne atɛmdidie nyinaa no ɔngya me kwan. Yɛbɛkaeɛ anka ɔnam na ɔgu m'anim ase. Ɔtumi de me number ma obi sɛ ɔmfrɛ me nnidi me atɛm kɛkɛ. Na ɔthreaten me sɛ me sɛ mepɛ sɛ m'ani ɛɛ mekyɛ a memfa no nkɔtena radio station na mɛhu nea ɔde bɛyɛ me. Ei. Na kyerɛ sɛ threaten na ɛba mu. Ne nyinaa meka kyerɛɛ papa yi a ndrɛ ɔfrɛɛ me yi, Odifoɔ Paul Kwabena. Yɛka ne nyinaa ose ae ɛno deɛ ɛnhia. Nea ɛhia ne sɛ sika no ɔde ama wo. Sɛ yɛkyɛke no thousand a month a, adeɛ mɛgye 480 abrɛ wo. Ɛno anadwo 8 yɛwɔ hɔ ne papa no Odifoɔ Paul Kwabena frɛɛ yɛn ae Kennedy sɛ ɔbɛnya 200 million. Nti me me mɛhyia no na me mɛgye. Anadwo no. Anadwo no. Ɛna sista no se ɔmfa ɔma no nwɔ ne hɔ. Na sɛ mekɔ na yɛde biribi bɔ me tim a, menhu ho hwee. Wadi kan atrɛte me so. Ɛna ɔno nso ɔbɛtumi ayɛ. Adɛn nti? Ɔbɛtumi ayɛ kyerɛ sɛ ɔno ara sɔre a na ɔka kyerɛ area no sɛ ae, ɔbɛma obi abɛbɔ taxi driver no tuo. Ei! Seesei Ella nti ne korakora. Patrɔ ne korakora ne sɛ mabɛsom no, me ne no atena. Emu a nsɛnyiguo aba. Ɔnsum me na menkɔ me baabi dinn. Na adɛn ɔwaree wo? Patrɔ daabi. Sɛ ɛnyɛ mpena twe a, me ne no, ɔka kyerɛ me sɛ mengya m'adwuma nyɛ, nti ɔntwa me ka na menkɔ. Tɛpa nursing training no a wokɔeɛ no, hwan na ɛde wo kɔeɛ? Patrɔ me papa. Ella, woyɛ me ba, me deɛ asɛm no yɛse ka nokorɛ kyerɛ damfo nkyerɛ damfo agorɔ. Woba me show yi so a nokorɛ wɔ hɔ, mɛka kyerɛ wo sɛ baatan. Akwadaa a wowɔ eh, Dubai, wokɔdi paa ɛrekɔyɛ adwuma, woabɛhyia sɔfo bi wɔ internet, Facebook, wobaayɛ, ɔse bra, wakɔhyia wo baabi, first day a wo ne no kɔhyia, ɔnim wo baabi a, wo na woka o, so akɔma wo nsa nom ama ɔne wakɔda. Wansuro. Afei ne ne yere nwui. Watumi akɔtena ne fie wɔ berɛ a ne yere te ase ne ne mma te sɛ house girl but wo na woseɛ o sɛ ɔne wo twe mpena ne nyinaa wansuro. Ɔn sɛ Ella woyɛ akora bɔne. Wogye tom sɛ woanyɛ ade. Woyɛ ɔbaa. Sɛ daakye wo ware na wo kun kɔfa akɔdaa sɛ ɔne wo bɛtena wo nkyɛn na abɛhu na wo kun sɛbi ɛredi na wobɛ fiili sɛn? Sesei ɔn sɛ wosi nyinsɛn yi guo mienu aba mu o, ɔkyena obi nnim wo mma dodoɔ a wobɛwo na afei abɛduru woman of faith na adane mpaebɔ na adane esu nti sesei yɛnyɛ dɛn? Na sɛ wo sɛ ɛnna adiifoɔ pɔ kwabena frɛ wo so ɔsɛ bɛgye 200 million adɛn na wankɔgye? Mepakyɛw asɛm no onim mu asɛm no papa a yɛde asɛm ama ɔfrɛ a ɔse ae manya call sɛ ae wokora wo ne obi twe mpena. Hwan? Me deɛ mente aseɛ ne sɛ sɔfo no ɔfaa wo sɛ girlfriend anaa? Mpakyɛw bigini deebi. Ɔse bɛyɛ adwuma nti ɛyɛ dɛn na wogyaa wo ho maa no? Ella ɛyɛɛ dɛn ɛna afei womaa ho kwan sɛ. Ɔsɛ ɔsoro se ɔne me nda. Ah BJ Bɛyi adeɛ wae ɛɛ mepagya si fam wɔ soro sɛdeɛ da a ɔyɛɛ so ɔne wobɛda deɛ ne sii. Mebakyɛ ɔyɛ ɔfrɛ me ɔsɛ ɔsoro se menyɛ sei ɔsoro se me ne ne mbɛda sɛ ɛyɛ a na megyina hɔ dinn. Ɔyɛ a ɔso ɔsoro sɛ. Me ne ne nda. Na ɔso awɔ wɔ soro no ɔde deɛ ɔde abaa na ɛba anaasɛ ɔde dua na ɛba na ɔne wada sɛn mente aseɛ woyɛ akwadaa ɛla ɔso ɔsoro sɛ ɔne wo na because menim wo papa kokoa mu no wo papa nyɛ obi a ɔmene ade nti na wama wo papa amaneɛ Pakyɛw me papa ka kyerɛ me sɛ ɔnyɛ ɔde dɔm a mekɔ tena fie hɔ mamfa bu amma no first. Ɛno ano no because ka saa asɛm wei wo papa ɛyɛ n'adeɛ keteketekete bi nti sɛ yɛnyɛ dɛn na ɛma wo. Pakyɛw me se soma mekɔ som no no ɔntwa me ka. Ne sɛ sɛ deɛ ankɔyɛ som akɔyɛ girlfriend eti wadi no ɔno nso adi wo mo nyinaa ma we mo ho. Enti abortion no a ɛwɔ mu ne threatening no a ɛwɔ mu no na sɛ ɛyɛ nokorɛ a sɛ wo so so obɛtumi ama obi abɛku no ɛno deɛ ɛhu. Producer ɛdeɛ na wayɛ afa ho yɛ papa Kennedy afrɛ poku wofrɛ no ah frɛ no meɛnhwɛ yee ɛmaayewa wɔ ɛyɛ o Enti ɔne wo bɛda a sɛbisɛbi ɛyɛ a ɔyɛ ɛɛ ayi bi direction bi anaa sɛdeɛ ɔso ɔsoro sɛ ɔno bɛda no bi a ɔyɛ rituals bi ɛno ara ne sɛ bra na me no na na wafe mu. Na ɔsan yɛ a wa wɔhu sɛ wɔpie wokɔtɔ adeɛ koraa na wɔba ɔsɛ obi akɔfa ɔno deɛ wase kankan yi na ɔde bɛma ɔdane no a. Ei! Obi akɔfa wo. Na adɛn la woyɛ akora bɔne anaa? Wo ne no wɔ hɔ no na wosan adidi mmarima akyi. Daabi, ɛntra na ɔka kyerɛ papa na ɔyɛ odifoɔ Paul sɛ me na mede mmarima ba ne fie. Mede mmarima ba ne fie ɛbɛda. Ɛna miss ɛɛ yɛsɛ yɛfrɛ obi William. Din a wɔbobɔ nyinaa mennim. Ɔno ara ne nkurɔfoɔ ka sɛ wɔfrɛ me gyina so recording no bi wɔ mu. Ka kyerɛ me sɛ me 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 akɔhwisɛm a mewɔ mu no, asɛm a obetumi aka ato Ghana ha no, obi koraa hu me ɔnhwɛ m'anim. Ɛwɔ me phone no so. Hwan na ɛkae? Kennedy. Wonyini sɛ la wahyɛ da na apɛ sɛ ɔbɛgu papa no anim ase. Pacho daabi. Mo nsɛm mo ntam tee ɛdi sɛn? Ɛndura akyi na na me nneɛma no Wotu firi fie hɔ no ɛdi ɛdi sɛn? Ɛndura akyi na one week. Ɛyɛ dɛn na afei deɛ finally wosesa wo nneɛma firi fie deɛ na esi? Pacho me hu emu brɔ ne wei ɔba so. Na ɔbo. Pacho me ni ahoɔden. Sɛ wayɛ dɛn? Ne ba yɛ adeɛ a wɔka no ɔse ne ba no ne yɛ right kyɛn wo wei no na yɛka kɔ nkurɔfoɔ fie a nkurɔfoɔ te hɔ ɛsom a wɔn mma tietie wɔn so. Ei. Pacho ɔmo a me ne ɔmo kɔ yɛ wobɛtumi afrɛ obi na wabisa no. Ɛɛ ɔmo a wo ne ɔmo kɔɔ fie hɔ no. Abigye mo mfrɛ bi ma yɛn na akɔyɛ sɛ baakofoɔ nkɔmmɔdie ɛsɛ yɛnya adansefoɔ bi ba mu. Wɔ mmerɛ a wokɔtena hɔ no woyɛɛ krataa sɛ bosome ɔbɛtua wo kyɛ sɛ n'ano na ɔka kyerɛ wo na wantua wo ka da. Baa sɛ ɔma wo sika. Ɛneɛ na wogye deɛ yi because adeɛ no a wokɔɔyɛ no wo a wonya sika mfirim wo a wonya biribi amfirim nti na deɛ na na wogye a na wote fie hɔ a ɔso ɔsoro sɛ ɔne wo nna ɔsoro sɛ ɔne wo na wode ayi anyinsɛn mmienu wo na woka o sɛ ɛno koraa nti na wogye deɛ Ella na deɛ na wohwehwɛ na wɔma wɔma ɛyɛ ɛyɛ na bi a wɔma wo sika wɔba abɔn straight yi atɔ bi ama wo ntaadeɛ nneɛma wosi wɔ ɛne nneɛma no nti na wo asɛm a woka wosi wɔma wo hwee ɔsan di w'atɛm sɛ wase kankan nti na ɛdeɛ paa na na wogyeɛ. Patro ɛyɛ sɛ mefiri fie hɔ. Ɛyɛ a mefiri fie hɔ a na wama ne yere ne nua no ɔfrɛ a first na me ɔmo frɛ a menka m'asɛm mhm. mede yoo mate na mafiri hɔ mhm. yoo mate na mafiri hɔ nti ɛ asɛm wei baeɛ no metu firi hɔ kɔɔ me sista hɔ ɔyɛ midwife wɔ 37 mm. nti baa na nneɛma no gu ne dan ne fie hɔ nti me ɛɛ me daa ne nana no ɛfrɛ me sɛ ne nana se an Mereba a na mebeyi me nneɛma na wabue mu no nti mekɔɔ a na mekɔfaa me nneɛma cos ase sɛ wammɛn me too much. Na akwadaa baako no nso wɔ fie hɔ. Mpakyɛw ne Ɔno nana. ɔyɛ ne deɛn a? Ɔse ne nana. Ɔno nso yɛ ɔbaa. Mpakyɛw. Nti wo bɛn ɔno wɔ fie hɔ? Mpakyɛw ɔno nso da no na na ofiri hɔ. Ɔno nso atu afiri hɔ. Mpakyɛw.